wade mama Nyansapo abadwa ko na mo no asia yi maka se akraba me wote ase die ade bia be frato Manhyia bia me mfa nka me mo ebra ya sha ase ohene ka se wodi nimfie aduonu me no otena manwa so wanya efie do so ba ko awadie ene na fidi ahoma na fidi kasa so afia ya die na e kan nyina bo wa sha ho fa no ene ada ewo mu eje na yewura atrase santema ewura Otumfuo se tunya mkase watrase ne ene ya Akwasidae enti mu ni machie na mefa mu nwura fie ni ahwe de ekoso wa dan mu ye ga Akwasidae ne de yi de ye fe na Akwasidae wati bi da na wote ne sei wa hunu bi da uhunu sei di machi na mefa nwura fikasie mu na se da da tie no me hu se de tie wada woro ma akraba je bi ni me mra mu ti mu mra me mu ni machi ne nwura finfin ho ni enkoto ohene na de oye bia no ye fa ntuja me da mo ase akraba je bi piao
bia de touch the Nyansapo so and na Akwasidae atoso me nsa afimu na ewura opim so wotena banya so afie aduonum yenu ni sa ya na woda na so enam dia be se wiem ti ama ewura atena ase wo brama yi so adom eti samre ewura ni fie aduonum yenu ofra banya Sikadwa no ene na fidida ni fie aduoso ba ko na waka bom a watena ase ewo adom yi eti samre Twi Asante kotoko hini Otumfuo tutu ababio wotenase na ono ana maame na na makwadu yadom wotoso miensa Asante yema so abatenase Asante ahemfo akunini ni oninti nyina aba samre omoso obi aba na obodum ase na wache ayewura enene maame fefefe amamre ni amane kwaso ni die kwaso Isamre Akwasidae na asia ni yewo samre ya yegusue Isamre Asante amamre ni amane wote fontomfo ma etwegu ya ni nyina ekire Asante amamre ni amane ya yewo ekire sa Asante yewo ade oye Isamre enyon cross twegu ekire de yewura abrafo bema na poku ni dia ni padodo na anim ne azo o nyina eba abechia emre wadwa hene samu santembre bo abechia hemfo no bi toaso a mo chia fefefe enidie kwaso aya amamre ne amane kwaso obi oduru na obonu mu ase achia yura adangoma ase hene nso na wohwe manim tintinsuei ono so te onom baafo kanchankranchi ono so te atwoma atwoma hene na atwoma hene nso na abechia okono samre himfo no nyina obi aba na obonu mu ase na wachia yura fefefe wachia yura fefefe ni die kwanso na wachia samre amamre ni amane na ekoso fefefe Asante ekirese ye wade oyi samre wohwe se ne ye gusu ameka ya ayekente no de ndi yesika de ne ye fufuo ni nyina de hye ewura ni monyam ewo fie aduonum yenu a wanya no wabanya so ene samre ni fie aduoso ba ko a waka ni nyina bom a watena se na Akwasidae senye no anke ewura anke na bia won tena se samre se de watena se no ni nyina kire Asante amamre ni amane ayewo kire se Asante ye wade oye nti samre Akwasidae na ase ya na yegusu wa bibia ekoso wano bibia de dana kwan so abambofo no so ye omadwuma pepepe kire anidie ene obu a ye de ewo ma yewura ye mia me na nafo asehene ono so na abechi a wokono na nafo asehene awore na achi a odi achi awufra ne ntoma pepepe a wokono sa anidie kwan so fefefe na ye ko mia mikro mu kwanta kase hene so na achi a wokono awufra ne ntoma fefefe na obechi ani wura ono so afra ne ntoma woko ejese bibia koso na naso korema po hene na dabo ati ansa debra ono so na begin yewura nim ochia no samre yewura brafo no omo se omo beef fefefe omu ria na naso korema po hene so ba akochia Asante amamre ni amane kwanso se ni Asante amamre ni amane ni dia ewodi ma yewura no esombu ye ba ekire Asante tumi ayewo ene ekire Asante de muso kokora samre wohwe de ekoso na bibia ekoso wano ekire amamre ni amane ayewo ewa Asante memu akire Asante ye wade oyi samre bibia de dana kwanso pepepe se de migusu America na bibia de dana kwanso pepepe yewura na hofade no ene efe papa ekire Asante mewura ona ya Asante mewura mpa wohwe se de yewura si atenase na ni maame nso na na makwadu abetra ne nkyena na bibia de dana kwanso pepepe nti enya asem ketu akra wo ha ene dan bibia de dana kwanso pepepe na kwanso pepepe bibia de dana kwanso pepepe chese utimi se ne bibia ye fe Asante ewade oye Asante ewade oye pa bibia de dana kwanso kama enya agrokra ahofade wo ha
yesika ani ufuo wahanoma de chia yewura yadom Asante hima na namakodu yadom otosome Asante hima samre ono so te ofefe ndem na nane ho ye fabroso Asante ye wadi oye no bonu mu ase no achia yewura ne ma me kama kire ne ye wo aye kire sa Asante ye wadi pa ye wadi oye ye wadi oye kire sa ye wadi oye Nyansapo ketwa kra Nyansapo ketwa ene bibia de na kwa so kama ene fe kwa ye wadi oye ha Ani mari ba ku mi ko ta fa di ngen o se du na ka ni di onu mo ta fa di ngen o se du na ka ni di onu no wa ho samre ye nana echem hene ono so na aba chia yewura fefe no Otumfuo chem hene no ono so aba chia yewura ni die kwan so efe pa samre wapaja ni mu sorry ayo na Asante hima na na mo kwadu yadem sede me kana wa sorry oko abrewa wasa akọ tirasi ofitiem ordinary mo nyam ani sunsum ebebo ene ba ho ban bebo ni chidom it is amre na na makondu ya do Asante hima oba na mi ho na na hia uhima na na majimai no so oba ana samre nana kanyase hima ono so asori sese ahema fo no bebre o mapaje omumu samre sede kana Asante amamre ni amane efe na ni die ni obo se pa amamre ni amane efe utimi nyi Asante man frim da bida Asante ye wadi oye oye de utimi nyi Asante man frim amamre ni amane ye Akwasidae ye okude ye fofie ye bibia ye ntuma frem ye kasem ye tresa Asante ye wadi oye Asante ye wadi oye ntino ene Akwasidae ye opemso ye ofuru Sikadwa fie aduonum yenu ene ni fie dioson ba ko a odoma kuma de ache no asase so yi wakabo mu a wotena ase na dai ana ade samre na Asante hima na na makwadu yadom wapaje ni mu a samre wasore na chese dwumadie no ya banawie ya ni sa samre na Asante hima sore minim se enche yewura opimso ono so ebia enche ne maame asore enche ono so ebia obepaje ni mu na akokora opebe bi kakra atena na wato aso agi awoho ofitiem yewura ye mamoni yo mo apiafo me buru tibra wi ni kra wi so Asante ma de se konkro Asante ma bibre Asante ma bibi ye ma utrinko eburu ye ma utrinko apiafo oduma kwankwo so anu nka ho no hirawo o ma nimdie broso o ma onyini nkire o ma hunumu enkwatenti ahodi wo mu kwatenti ahodi wo mu amre yewura oduma kwafa no mu saa na o ma ya na Asante hima na makwadu yadom so o ma no kwatenti ahodi na o ma no nimdie
na oni ne ba omo fa mu Asante man na Asante man ye krabehwe se sisi a mre ewo mu ye hwe de Asante me aye na ye wura Otumfuo te wakoso aye Sikadwa ewura na Sikadwa ewura ye hwe ni oguso a oya na bra de ne ntiase so wontimi fa obia to ho wontimi fa ohini bia o mai ma to no ho se ni nim die no edoso pa na soso tisamre yeguso a wa Akwasidae na se ayeguso a wa Akwasidae na se aye na Asante ma na chemfo no to chem edi na nimu chemfo no to chem di na nimu enche na abrowatia okọ akotena se ne Asante yenhyehyɛ ya mamre ne ya mane yete no samre na Asante ma okọ akofro eye ne hyen na yede na kofie asomdwem ha bibia na nam na kwanso pepe bibia da na kwanso pepe aye woti brawiri ene krawiri so Asante mawura Asante mawura ne maame ene samre ono so eko akotena se akotena se nti bibia da na kwanso pepe na nasi pepe oh and Akwasidae yes no kokra ye hwe yenu anom mo baaye omo fira ma no ne omo firi nkran ai aba mu panimfuo ne atitire akuni ne nti omo aba besom ara jese efe we nyina kira Asante ndie ayewo Asante ndie ayewo sorry said the American or Brawi Nika so I was sorry. Asante Mamre F aye Adabanka aye Skuma Kwafono I Omudikai Adabanka I and Omude Babesneno ha Samre Otumfuo Kwafo I omoso na edi animu no ai samre omu na eba no ha samre bibia de na kwan so pepepe bibia de na kwan so pepepe ohwa efeyi Otumfuo animu osum Otumfuo animu osum so na samre odi ono na Otumfuo krokro wayene na Otumfuo krokro dan kwan so ekon ono na yewura opemso ai na tipim wotena so eno so na abetwemu no samre bibia de na kwan so fefe etese Asante ewade oye etese Asante ma ewade oye ai samre eye Otumfuo abrafo omoso na eba no bibia de na kwan so kama samre yewura wapagya ne mu otebra wiri ne krawiri so Asante mawura Asante mabiribi oh efe Asante ewade oye ai se abo bia do se ade a osua preko enti obi esua mamre ne amane ya Asante fo ya no osua yo wontimi sa ye hunkosua obi a so wontimi sa ye hunkosua obi a wontimi sa ye hunkosua obi a zani e kana no ani egusuo no na zani e kana no ani egusuo no ye no obetimi ye sa ye ho aye bibia ye osua mamre ne amane ye bia ye na osua ye ya na osua ye samre efe ewura opemso otiatia na hemfo samre opemso otiatia oh opemso oguso otiatia na hemfo no samre ai wadru na nambo atia sanda bra asokoroma pohene be wo se watia na onene kasa aha oguso tia hemfo na oguso tia hemfo na ansana obesene akotuna se ai efeyi Yes, Asante ewade oye ai yokobra manhe ono so ma wo se obetwam
Asante amamre ni amane efe bayi efe bayi ai efe si awoshe enoma ya hofadie ai sika fufu ya chiresa Asante ma ya wade oye Otumfuo amamse hinso bema ose kwadwo mahuze ono so samre wona hanom amne bema yenu bedin komo bema ose kwadwo mahuno samre bibia de na kwa so kama bibia de na kwa so kama ba fa na ndahene ono so ma wuru se Fred tuntum ono so wona ma mre bema mi yana menini bedin komo ba Nyansapo dwumadie so samre wa wo hwe Nyansapo dwumadie Asante ya mamre ne ya mane ene ye kire ama Asante man ne wiase man nyina ene kana man nyina wo Asante wade oye na nada de so aba hene nada de so aba ono so na mahunu se ono so samre onam efe Asante amamre ni amane no efe pa amamre ni amane efe pa yi ayona na kanyase ni be ma kwakudua be ma fredu agema ayona na kanyase ni ono so mahu se ogina adom odiasa odada no kakra ayi rapim so ja onam dwomu chiacha na hemfo no na odada no kakra kire Asante amamre ni amane koso yewura ba ya o ma Asante ma ya ni ma banyamo apaja Asante ma wapaja Sikadwa ama Asante ma ya krabehwe broso yewura oduma po nsira ananam ka ho ana omomo no mo kwatenti ahodi wo mu no mo ohunumu ene adwena broso ne koso fa bu Asante ma sa na Asante ma koso anye krabehwe na Asante ma koso anye krabehwe otiwo koso Asante mewura na na dewu hine ono so na atwam asisi ya no Otumfuo ni mo osum o sa mafo yinifoni bebre we che Asante ma ya wade oye bibia de na kwa so Asante ya mamre ni amane de ndoto na sekura ndoto na sekura Asante ya mamre ni amane ndoto na sekura bibia chese Asante ya mamre ni amane ndoto na sekura sedi eguso kana na ya Akwasidae yewura betina obatina ba miaso mfie aduonu mienu ene ni fie aduoso ba akono enene ene Akwasidae onye fie aduonu mienu wa ba miaso ene ni fie aduoso ba akono ene Akwasidae edikan se de wutie ni hia tiremu ye mi ka se sha afiase o yewura betina ba miaso mfie aduonu mienu ene na wode ni fie aduoso ba akono onya ye no ene ni Akwasidae edikan wo ho na ye hwa afiase no ene ni Akwasidae etoso miensa Akwasidae etoso miensa eni yewura wato koso wa bedi Akwasidae na amna efefe watuna se ama anintini akuni ni obi a be chia yewura
Ai, yewura mo buru. Yewura mo buru. Mo buru. Otumso mo buru. Ai. Otumso mo buru. Probably Asante for the one. Ai, wa sorry wa. Asia. Ai, o dada no. Ai, o chere Asante maya mamre ni amanie. Kusu, eni ase chere. Ai, ra mo bia. Mo bru. Mo usi. Ai wo. Ai. Ona ma hunu se Asante mai. Ya wadi oye. Ai. O wo so do to wo so akokre. Tibre wi ni kre wi so. Sikadwa Asante mai nyina wura. Wo na ka se empra na epu. Wo ka se hye amechi. Ai wura. Mo buru. Damre yewu wura opimso. Wotu atena ogusua. Oko. Na ogusua oko. Ogusu tiatia, Samre. Mrani amani ni agro kra. Samre. Aya Asante mewura, onfa mamrani amani ni agro. Na opimso no. Ai onwa. Ewa. Ai. Otego koso mo buru. Asante mewura mo buru. Ai. Samre. Ai edute puduo. Edute puduo so ne di anim no. Ai edute puduo di anim. Pomposio hene. Ba no se ono so di ewura anim. Na ono so di ewura anim. Ai pomposio hene. Ba no se ono so di ewura anim. Ai. Ewura mo buru. Mo awisi. Mo pronto. Ewa. Samre yewura pimso ma wo se wajira ho. Ane nyonkrofo ni bi. Ne ono anana no mo ono mu kasa. Ai. Yewura obia ho botre. Owodo di mo obia. Owotemo di mo obia. Enunti amana bo amana hinie atumpo. Ahini aye kasepa. Ayewura e mo buru. Yema. Mo buru wisi. Mo buru wisi. Samre sade migusu kana Asante mewura. Ogusua ani amanfo kasa edinkita ho. Ai. Yewura. Mo buru. Mo wisi. Ai. Samre yewura otu atene oko odene ni atire etiema oko akotena se ai